Na Council nkra yɛn nsa aka ɛne sɛ wɔn nso demo bi de hyehyɛ so na wɔn rekyerɛ mu a abranteɛ Kwame Zu wokɔ ɛyɛ Asante mantam mu a amayɔkuo NDC mu no ɔpanin no ka asɛm bi de atia Akyemabu akwafoɔ a na wɔn kyerɛ sɛ wɔn ani anyɛ nkɔ kyerɛ sɛ na ɛyɛ wɔn ne sɛbi akusɛbi nya ado na wɔn ne mmoa na wɔn pere soɔ sɛ mpo ne nsuo mpo no wɔn anya bi anom kɔpem sɛ anka ne Ghana manpanin Owura John Dramani Mahama de nsuo de brɛ wɔn. Asɛm yi nti yɛkɔ ɛyɛ ahoma no so na yɛne State Secretary akɔ akɔdi ɛyɛ nkɔmmɔ. Daniel Marfo Ofori Atta. Agya Ofori Atta, yɛn mo akwaaba ɛba UTV so. Yɛnua. Ɔpanyin patro bɔkɔɔ deɛ. Nyame adom me ho yɛ. Yo. Wadaroma, yɛse mo de ɔyɛkyerɛ bi ahyehyɛ so na n'abɔseɛ paa ne sɛn? Pacho ka biom o ma ante ne yie. Yɛse mode dɛmmo bi ahyehyɛ so ɛnnɛ anɔpa yi, na ɛdeɛn nti na ɛba so sɛ yie? Pacho ɛm sɛ eh, ɔyɛkyerɛ kakra na na meyɛ anɔpa yi no ɛte ntasu kɔkɔɔ no ɛwɔ deɛ eh, NDC wɔn kyerɛkyerɛfoɔ panin a ɔwɔ Ashanti region deɛ ɔkɔka faa Ɔkyeman ho na ebi ka yɛwura Ɔsayefoɔ Amoatia panin. Nti ɛnnɛ na nananom sɛ nananom a ɛwɔ kyima mu nyinaa bɛhyiae wɔ kyɛ bi. Wɔkaa sɛ ka kyerɛ NDC amanyɔkuo no sɛ oho, ayɛ yie. Adapaatwa, edin toɔ ne kasafi no sɛbe adɔɔso dodo. Nti ɛnnɛ, deɛ nananom wɔ ka kyerɛ NDC amanyɔkuo no ɛfa deɛ Owura Kwame Zu ka tia nananom no, nananom de ato dwa. Mm. Ɔpanin Wadaroma, yɛhwɛ ɛyɛ mfonini ahodoɔ a yɛhu sɛ asɛ eh, mpanimfoɔ no bi koraa kura ɛyɛ odwan. Eh, Wadaroma na mode kɔyɛ dɛn? Ɔsɛ odwan no, wɔn de yɛtwa dwan no, obiara ka kasa bi saa na sɛ ɔkyema nhyia a, Ɔkyem amanneɛ ne sɛ ebetwa dwan agu nsa ma asɛm no ɔkae no ho nsunsuansoɔ nom ne ade no, yɛde apata nananom. Nti ɛno nti na yɛtwa dwan no. Na asɛm yi baeɛ no, moanya nteɛ kakra bi afiri ɛyɛ amayɛkuo NDC mpanimfoɔ hɔ? Moatwerɛ krataa bi akɔma wɔn anaa? Nokorɛ ni, asɛm yi baeɛ no, yɛnnyaa kyɛwpa biara mfirii NDC amayɛkuo no hɔ. Nti ɛnnɛ yi, Ɔkyeman yɛɛ sɛ yɛbɛhyia na yɛdefine yɛn relationship with Saa NDC amanyɔkuo no, ɛm sɛ asɛm a Owura Kwame Zu kaeɛ no, NDC yɛ political party a ɛwɔ Ghana ha, ɛrepresente the views and aspirations of Ghanaians, ɛyɛ party a ɛdi ɔman yi so. Ɛno nti asɛm a Owura Kwame Zu kaeɛ no, ɛm sɛ ɛno nam so na nananom ɛrebusa sɛ, nanso Kwame Zu a ɔyɛ leading member of the NDC no, ɔka asɛm bi saa, Ɛrepresente the broader views and general aspirations and values of the National Democratic Congress anaa? Sɛ ɛnte saa de a, ɛnneɛ yɛte nananom kaa sɛ yɛma NDC amanyɔkuo no nna mmiɛnsa sɛ wɔbɛba na asɛm a wɔkaeɛ no, wɔayi wɔn ho afiri mu na wɔde kyɛwpa kɛseɛ abrɛ Ɔkyehe ne Ɔkyeman. Ɔpanyin, yɛbɛda wo ase paa ɛnnɛ awia yi.